bibia kwa ba mejiri se enenso wo ho ye wakrompo ne dia che ye die na ye timi fa na se da nti ase da ene de bema no wa wo ho nya me pai bo nyina ne se wotia na nkaduro nya nkrompo won sa ya de ne die ya ba wo eja no wo ma ne bi de ne die ya wo mawo wonsia no kwan no hye na nem de ne die ya adwuma wo ma ne nsanka bi de ne de ya wade ma ne mfa nka me ne da ye wi aye de aseda be ma ne din migidi sa wugidi etinu age so ma me se amen enenso ya tena se bia na ye kenkan me dwumade ne ye de brewo enuma ye di dwuma ye fre no enenso biu Bureau of Ghana Languages for na so ya sene na bureau for se upese otinti monwoma watinti mawie upese osakra mu de kasa huduo mu a fabre wo mu mbenya adage no maboawo wafo obi adwuma upese ode ne ko baabi na okoye adwuma wonte hokasa wonte boyin wo bede wa ye adwuma no ode ne ko bureau for akache a ubenya adage no wa kire ne kasa no se de beye a wo betumi akodi dwuma kro ne de ama oyie na afi omo sazo conference hall kese pa dwumadie bia episode bia obetimi akọ no akọje ne bo ne da fom hwehwamu ankran kropon mu 37 military hospital na chipe community youth center ne nchen eho na Bureau of Ghana Languages wo mo bata etu hwehwa mo beboa wo mo na kuta yasene ama anwumre yi kenkan me dwumadie ye de brawo dwumadie yi shan akwa ene bom chidombo madonten na mo mpanyina esi na battery so Aye general manager papa opanyini Abdullahi Awudu programs manager wanu su kutam se twetwe Joshua Tigo ni amidi ho kya me midin de obidum bie kwaku edukumi nana wo se bonsu wona kenkan ngoma ne de mayen akra ba bia wo bia na nyame we hyaw nanso se yebetimi akeka bibia bom ye de drama ye de nwom ye de sound effect nyina frafra mana ye de dia na ye top man multimedia fo nsa no adwuma Topman multimedia opeso social media hunim dia say light say camera say sound say square opeso yes sports bibia fa media hu bia no ko Topman multimedia fo akache wo be kire wo be hu omo e wo Zongo junction kaneshi eho ene omo ne mum from sisi a number no e 0244 022 778 0244 022 778 abedwafo atenase Ofa ayakrado wofa kisi ofa bema na watwetwe mu de mantonka nukure sabi bia ebokode ye de radias na wunso woni na mo ho na ubia nso wo akachi bia nso ho ye ye de radias dikin manso ha dikin na otimi kwa asore de me hwe watadi sade ngusi gina mu yia enyu obi na beka kire me so ukoi sangusra ni sane ye de radiase dikin de wo na wa ha na wotwetwa mu ai na dikin wa ha na wotwetwa mu asem ne etuawa na nka asem ne fie brenya na akofa asema ba fie sese brenya anyema fia afia ato ne nkrase wo mra wo munhye wo kumase na wo munkotu nyinsa ne mu brenya nso ni kapre eninti wode ne eden wo so wo kumase wo school e so dwane free school wo dwane ne sade e be ya e hyen na wo kofromu so edisua ni nti brenya akonom jot e wo hyen nim se wo binim no amwa bebo mpanyimfo amane enti dia ba no sese ye hwe se brenya betimi akoduru kumase ana wo koduru ade ne bekoso wo ni sikai wo mobile dan nyinse no makotu agu eno so ya asemsebe eno ne ade a ene ye ba be hwe enti mo afidie ne na ha na ya fa dwumadie ne nsomo me hoho kese ba ko ha e kire meda na dia kyew na sa mede yenkwai ne enkofa enne kenkan me dwumadie enne nso biu kenkan me o kenkan me Why na we hunu bebi akofi brenya di ewo hye he kwekwedu se wadamfo no owe he
Masa, pacho mi hu ni wafa o. Master ehunu se Kofi Brenya eni hono. Ne bu efu yie. Wode na hwehweniwa eto ho ema ne muso. Afei na odi akoniaba ewo esa oni na chichafo no eteso no so. Anche na osan betena ase. Oka kire teacher baako se de Kofi hye bia no onhwehwe no emra. Wosane edane nani ehwe esukufo ne biem. Eye oni ho amate. Na se muhu na monse ne se mehwehwe ne sisi a ombra. College fo no de kasa waya saa efri edan mu koi. Osua wonoma de wie ya wode daaye no. Teacher baako a ohwe won so no ekoho. Okoduru empa Brenya edaso no ho no. Ohunu se wodane mpa no so. Wankasa ohwehwe ho ehunu se obia dane mpa so. Na wonum fankese no adedanti. Wampese obesen womuna. Ne senti no. Teacher baako eko Kofi Brenya empa ho se okobisa no de okoye. Oye se oso ne nan apusu no. Na ne nsa akosi ade tofo bi so. Ehwala ne yam ahye ne pram. Ogina ho kwansini. Afei na waso litiri. Eno so tofo saa. Afei no obieso ntoma. Obehwe a nsumie ene ntade na egu hoyi. Se onipa etui se omememeye eni ene. Afei de teacher baako ana ate na no egina hoyi. Ohunu de onyo. Asem no ehine no. Ahan no. Ado sei. Sei. Ana moye di dwane free college ha da yanchimu. Eye. Mebo master amane. Na Brenya no wahin. Teacher, minim di okro. Unim di okro sei. Enyo na wo hwe wo so. Teacher, me pa wo chew wan krame. Na eye teacher baako se jama college fo no pani no eni Kofi Brenya hyehyɛ ho. Kenkan Me. Wonim se enye den a Kofi Brenya adane ne ho. Nanso ekwan a ofa so edada wo no ana na wansre kwan no eha no yie. De okan ne se Brenya ba fa no bra me ho ansana me de no akọ master ho. Teacher baako ekobo master amane se Kofi eni ho no. Master ebufu yie. College fo pani no adwene ye no basa. Onhunu ekwan kura wode asemi befa so ama atwa. Kofi eye abofra bi a obomoden na osan enim emirikatuo ene borbo yie. Afei sade master ene teacher fo enkaye no epe na asem fa no. Na eye wonwa. Enye yenum nko a. Ope nipa asemti ena college fo no nyina nso so epe na asem. Adu sei ete ho a wose. Wiala. Baba ala taramin ena aye. College ni aye wade a. Uko ka kire master na aye den. Ko ka kire teacher ni e. We na aye asem. Die ema master eni breye eni se. Eya enkrofo efiri krom ho ekobo no amane se. College fo no mu fan kese no a etai dwane ko krom anadwo. Master enim se wona owo ne suku mu ho no enye emofranti. Wampe emua nanso sede na enkrofo etaka eho ensem ekrum no na esese osia no efiri se na college no eye foforo ewo odwa se master besia no ana wonsia no no ena baba alata rami ede ne de ebebom saa anadwo no o kire se anadwo no na woni akontifo pii etu kwan efiri odwa akonkran loli no eduru college nkwanta no so pe ana obi gina no na oni enum cigarette wo fro ka no pe ana oba bi ebeka se na ora Ade ba asem. se o cigarette de ebe han o. Oh, we kakrebi na mechi. Kofi ankasa enim cigarette num nanso obuapa enum se de bewe a obiara entumi hunu se wo ye college ni ehwala ana wode fa ne nan ase se
odum no na ɔno nso ɛte saa baba alata urami enchen pɛ na baba urami nso ɛhyɛ nkremotade honton bi ɔkɔ wanim kakra no na lɔɔle ne mu ayɛ wisie kumon sabre na waduru ya monansa nkwanta afei na wisie no abua kaa no mu kɛseɛ afei baba alata urami tiam sɛ duruba hai mashi fam monfɛ kaa no wɔfa wahye o duruba gyina na kaa no wɔfa wahye entempa ɛna kaa no gyinaeɛ nipa no nyinaa de ahoprɛ esisi fam sei na droba no akoto ahwɛ ne kaa no ase sɛ ɛhyia mpa obi a wogyina nkyɛn ɛna ohunu sɛ ɛnyɛ kaa no ɛna ɛhyɛ na mmom baba alata urami ntade no ɛna ɛhyɛ kofi ehunu saa no wansɛe brɛ koraa ɔkɔ efiri sɛ obiara a wɔwɔ odwa enim sɛ baba alata urami ɛngoro nkyɛ obi a wɔnnim no mu no ɛda mpo betumi agye di sɛ ɔnyɛ efiri sɛ gyana ɔkyɛ no ɛyɛ obiara nwanwa fɛ duruba wahu di koredi jini no wɔfa wahye matare no wɔyɔ duruba hwɛ koredi jini wɔfa wahye matare no fɛ mi baba musa matare wɔfa wahye oyo ai we di amafa mako sukuru wo meko college wo sesi a no makobo ma shamane mefo mako college wo ofiri hɔ no ɔkɔ kɔregi hɔ anadwono a nanso ansa na wɔbɛkɔ master hɔ no na wabeyi asresɛm ama kɔregifoɔ no bi atratam no ɛno akyi ansa na wɔde atade no ɛkɔkyerɛ master ɔka deɛ wahunu ɛne deɛ wahunu yɛ nyinaa asɛm no etutu master pɛ ɛna ɔtam ne krataa ɛmɔfa no edi wɔ mu no ɛbɛbobɔyɛ edin bobɔyɛ akyiri no master adwudwu baba arata urami bo ɛma ɔsan kɔ ne baabi ɛbra master ɛne atichafoɔ ɛne kɔlegifoɔ yi edi benya ho abobo no na ɔno deɛ ɔnam deɛ ɔpɛ ɛbra baba alata urami ɛnia bra ɔkasa no kofi ɛyɛ nwa adwane okonya kaa bi a ɛkɔ kumase anadwobrɛ no aniwa a anima werɛ ho nti wɔtena mu a ɛmframa ɛfa n'ani ho pɛ ɛna ɔdaeɛ oduru kumase no na animu enya tete papa wɔdeda kaa no mu kosi sɛ animu yɛ wan kofi efiri lori mu esi ya wɔne afua brago edita brago kofi ade na wonim anim ahyia ntanta saa mimpo minimo eme wawampo ade na wonim sɛ meba na debio krata wo kyerɛ ma me na no mo wo pa o me da me ntimi na o mesimi saa watumi adwendweni anante nko a we di asɛm kɛse pa o ɛne yɛnkɔpɛ aduro bi ntɔe kofi debi anka ɔkɔhwehwɛ aduro bi atɔ ama afua nanso afua akyerɛ mu sɛ mehu abrantie bi osi onim doctor bi a yebetimi akohunu no wayi afiri hɔ ama yɛ na ɛmu mu yɛ na we di kofi misuro mintimi saa ɛne yɛnkɔ anim yɛ ne yɛnkɔ na menkɔfrɛ no ne yɛnkɔhu no kofi ɛpere so ɛma wɔdɔ mu ɛkɔe oni no ɛde wɔn kɔkyerɛ doctor no wantwɛn koraa na ɔsan kɔe doctor no ebisa wɔn amaneɛ ɛma kofi ɛde tu n'anim sɛ mema mo kwan so bɔkɔ doctor ɛdeɛ ɛna menya mamo doctor me pa akyɛw bɛbɛ sɛ wɔhwɛ efia brago ɛma me na mo mienu mo yɛ awarefo ana doctor debi na yɛ sukuufoɔ na sukuufoɔ ɛna mo bɛpɛ dɛ wɔ ha mpo mibusa mo hwan mpo na kyerɛ mo ha na mo mienu mo firi yɛ fisa wachi ɛna mo ankasa mo bɛyɛ nea nti sɛ nea mo bɛyɛ no munim na mo mpo mo titi hoi sɛ mebɔ ne buo mpo kyerɛ mo a mo betimi atua doctor pepa chow eduro ne buo ɛyɛ sɛn eduro bɛn ɛna wo ka ho asɛm yi pa chow ne di free man no kofi ɛka saa pɛ
na doctor no dane fam twe afi wo se na wo eduro ben na yedi free ma ya friend is a body di jami wosan esiri biem afi na kofi ani afua asisi won tirase kasa nim sidie nim dokota no ehunu se emofra no enim de okeka no okoso edi wo ho few wo se enti se me mamu eduro ni bia mu betime atua ho ka Doctor mpacho obeje say meje sidi du ui efua Kofi. ti se ebe ni den Kofi we di anu ode yene ne nka no nte so na we di yentimi. Doctor mpacho osi yentua sididu ai me say ense enkame free na sa ena magie eye yati ei mosi mebo pa na edienti ena mumienu mu pese medi sa adwumai emamo Doctor mpacho manso kese bi abeto yawfo ntem mi say mpo me maame afra abosom abomidua se misi ababa ehu bi mu a abosom entwe mensuno o kansa no na doctor no se de wo se madam fo wasem ye mesere enti wuti hoyi obosom na twe won suno ana afei ena wo betwe won suno no dokutai edi wo ho few no na kofi ni afua ayekom atete ho Doctor Mr. Boy why me ko college ewo dwa na semiti ena mabehia obai ewa ha ye kempo ye nim se biribi ewo ho sa entigi hye wo hwe emayen mumienu ni enka esese me ya ni say be kofre a police for na obeche mumienu ekotum enu nti enana mi busebusa mumienu nsensem saa no muntie saa adwene ya mafai eye wudisem emofra mukosuku mu betwa ekwan abehwehwe moa afri o doctor ho empanimfo mpo entimi mamani mpo saa na mumpo esukufo mempese mesei madwuma saa ebia na mumpo mienu amutiti hei mubi ababaye doctor ni na mumbo senie esitie mibisao sikani mpo unyane me papa ina de ma me se me fa mbe hwehwe obi na onhwen saa na adenti eno ono ankasa amfa muama na osoma wo wantumi anka mu nokre afei na otete ho ehwe won ho anim eye monsan kofa ma wofo mra ansa na mehwe mu a mahwe mu musali muka musali nko musali wosi abobwa no eho pe ena doctor no ebeka no na no brew se ewiasia sai hwe enemo front to fiwa hwe di omu kire na wiasi mpo ye koni seni hey na se omawofo mba nkasa edi omachi ba eno munim ne me meka kire wo mu ebra kofi eni afua esi abobwa no kofi eka se Doctor Ipa adi scan oje afede ya wo for de omo ho fa ho ben Me wawampo ade usika na oje yensu ye betua nyese ye ntua nanso okwan bi se no na kofi eni doctor no eya adwene ohwe sede oni brei ebra ansana owo ono na se odi ababa woyi achi ema asembi ekoba ebeha won yie afei doctor yi se eya wudie eno so eye bone ena se onyame ampata na omawfo tia na asem abapa na oka na asem sen nipa yi so wafre obusum abondua obusumi ede ne ho agimu a asekese aba se wotie doctor yi asem so na okom baabi na se eye nyinsen so na wonomawfo ekotia
na wɔyɛ ne den ɛnkanka ɔpani akwasi agyeyi ɛne nana jesi akwasi agyeyi ɛpɛ sɛ ɔwale afua brago ɛna wasi no asiwa ɛne sa enti wampɛ sɛ obiara bɛtwitwa n'akwa mu ɛwɔ afua ho enti sɛ saa ɔpani ehunu di a na edi bɔne paa ɔkɔ w'anim kakra pɛ ɛna kofi ebisa afua brago sɛ efua sisi a nyisɛ no ɛkwan bɛn ne yɛde bɛfa so kofi ɛgya sɛ na ɔyɛ bɛrima nti nea wobɛka na metie asɛm aba ɛna yɛhwɛ ne yɛbɛyɛ a yɛbɛsɔ ano wesu mɛma sɛm bɛn na ɛfa ho ɛberɛ a kofi ani abere no na efua deɛ oyi n'abasa hwiam afei deɛ kofi akasa ama ne ho ayɛ afua hi afua nso ayɛ ne ho hwee mfa me ho ɛbɛn nti na kofi nso abu afu kakra na wɔn ntam ate kakra wɔkoro no na afua entumi nhunu deɛ wɔkoro ɛhɔra wɔse brenya na yɛ kɔ he me deɛ me nan yɛ me yɛ o ma nante saa ma brɛ me ho nipa bi wɔ ha ɛkɔ akɔhwɛ sɛ obetumi edi anim ɛde akɔ doctor ne wa anaasɛ mpo no obetumi nya obi ama no aboa yɛn efua kofi menya adwen foforo bi adwen bɛn si yɛkɔ doctor foforo wa yɛnkase ɛnyinsɛn o nanso yɛbɛka kyerɛ ne sɛ oyare na sɛ ɔno a hunu sɛ ɛnyinsɛn a na yɛasrɛ no na wɔyie firi hɔ ama yɛn kofi anu ansi koraa afua se me de gyina hɔ na wo se me yale maka kyerɛ sɛ me yale me nyale o na yɛna hɔ kyerɛ me krataa sɛ woyare yi me kyerɛ ne saa kwa o me yale bia ɛne yɛkyerɛ me na menyɛ kɔsi ɛnkosi kɔda nkɔda kyerɛ me na menyɛ yɛn nyinaa yɛasɛm hia ɛna wodi agudie no ekuro yi entu baanu nanso mpɛnfoɔ se yɛnam baanu sum a baanu na ɛhwɛ ɛna wayɛ ama mehenia apɔtɔ ne ho saa no sise mehu ni amenyɛ afua mua ɛwom na afua ɛnam kumase ɛna ɛkɔ kwaman deɛ nanso na onim kumase papa wɔkoro no wɔte sɛ adupre ana wiemhyɛ bi ehi so afei ɔte sɛ nkurɔfo bi adi mirika ɛna wɔteatea mu sɛ na ɛto nkrataa gu fam afua adi n'ani ato wiem sɛ ɔhwɛ bi ɔhwɛ no nyinaa na ɔkɔ afei wonte hwee na sei ɛkyerɛ de mawu me nan branya wa he branya bra me nan me ya me pro jere iyerade ahu branya me nan yewi me nan iyerade obi mo ami o eni pa we yo obi mo ami o iyerade mama obi mo ami o ana obi se eje iwewu kofi danka te fidie na eyi no otwea wo na wo hye ho no wo na ma obehwe wani kofi ede ahohore ekoso ni mu enipa kakra owo no nso ede mrika ekɔboa ɛma woyɛ afua afei kofi ɛyɛ sɛ ɔpɛ ka bi ɛde afa no akɔyaresabea hɔ afua asi gyina ɛma ne sisi mu abu sei gyen ɛna ɔda hɔ ɛba aba nipa ya atwa hɔ ahyia hɔ no deɛ ɔmo kan ne na we de oflihi ene kofi da gati efidie eyini nipa no kotwa hyia afua ho no saa no ɔbaako ɛde ahodwiri kan sɛ Mitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio Mitro kakamio minro Adom 106.3 FM so enie diakɔ wie nie na mamini kan sha se free Facebook amafo bi adwenche wunya ma ya abra ne fo adwenche to ne kenkan fa ma wo YouTube nso ye ginam na ne dwoko adawromenti bibia dam yopo Albert wodro dia wode aba ye wose network ye mo fanche na wesi ye fra no solo boy
ne message awode abai no se doctor we pa manfo ba be yo ma de ya de awo he ready o cheche o Paul Thompson as message awode ba ye no se he enkrofo we pa o mo sa de pu ko he pass we see friend Kate o say was Kofi ne pe ne ho asem ene wakwakonya asem Adom106 so de ne de about free Belgium and or the buy when they good evening or the buy Adom good evening. Now we so see your friend Adom Vicky. Adom so there what they buy and was hey nipa be a wiki di. Was say owusu so there what they buy and was wow. We so a message what they buy mama. Na na fia frima and was really just a dear course one. Ne wa dwure ne pa na Mama Baba advert one mom and yada ho. Mama money now. Nana mo fan so message I want so the buy and no say Nana mo fa so network ni yenye fix nana waka yate. Waka yate ye be nia ye ho adwuma. Ye be nia ye ho adwuma. On say ye mfidie nti mfidie de ya na mo de a chain. Na sa nwumo enene mebo e de amabrinya. Brenya de hwini man so was in the henia na apoto no ho wo fa wo bi ka se ne henia apoto no ho ekrese enye henia ne hehi na akese be fidie no ma me na menti ah me de me ka so was in the henia apoto no ho ah ne hehi nani etu aka ne nsem ene na ye kan se ne hehi na ofa ye mama sha se free so de brenya de abanie se nyinsa na omokwa koyi na nyinsa doctor ya ante ase ababa wa ya sa akote ato asa pra se brenya wonya den se sikara wo brenya nsem no ode kwakwa sade nana we prana na se ode sade nana nyinsa ne beka ena wontimi nso koyi nyinsa nso bra abawe yare a yanhwe ne yare nti brenya nyasa sikan su ni adaje sabre school no so ka o monsa be nabi atwam abrenya mai ede na okwa katre school no empanye se asam nkyareba empa na asam maya bokata se buni ho asam ba ebo se asam ho nti se brenya asam ba afi no hu se asam ho asamu dikin ya fa ne se brenya ye wasore ba dia bani ka azafodi na mo be dia boa Chuma dia be ya se ye be ka wa bom sa warefo na ye ko hu awofo ni mom na ye no matena ase na asoro no eteki party se afenu nyina benye ntiase se dia aba no ye chiri se ye be yi yefunu egu na dia tibia so ye de owo yefunum na obi enim agese nyame nti ye besra awofo na asoro nyoma kasa se wo betie asoro no na ye gina so se wo munya awarefo ana so se brenyen kono school na oba no so ombo no ho bra kosi bra obewo owo a na ejuma bi osese obi edin na wato na duabo na ho no so mo ba ye den duabo no aso no betumetu ana mo na yakohwe na asomdwe aba se aso no nya ba mu a asomdwe baba over na bibi se dikise chirasem se ne a wanfa punya no enwura mu dan mu no obebu no oyifuo sei brema enwura apunya no ofa fence ribu na ewura dan sei na asafo no bu no oyifuo na se ebudu sei no dikin mo be dika atwe na so ansa na se o se de ofa eka no kwan so ano no na eto de bia asotwe no se ye wonimpa bia ye hwe na ho den obi wo ho na wotwe na so obedwuma okokora ombe bio
ne mom wakoye oyira bakura nti asotwe ne de ho but aso ne be hwe se sa aduabo one ewo ho no se na wo fa ka no way of wanfa ekwan papa so bono no enya aba nti bone na enya aba ne de esese waye asore ba no imposesi ai wutie kasemo school no susu hia no osaso ye omana na se school ne japade nti ni nyina nkamfo ano breye yade a yebeka ne se oye public figure nti the only thing asone ba ya aboa ne se yebegina nsam bi so na ye ne awofo no afene ne nyina akasa ye ne wo mu hwia afi aka kire brenya se owo se ye yina adwene free de esi ne so ne mo ye bo se awofo no be hwe se oba na se mu hwia no ma twera sen aha ye ni nyina hwia ne ya twwa sen eno na ya me pa wa sore no ye be bibia hwia ye hwia se kwatena ju over ababa wa ne ye obiyire obi asina siwa enti na se ayere fra ya bam pepepe ho so yasema edafie twan se enu ye nyamae asema nyampie ye se ababa wa ne fia ye obiyire kase obi asina siwa obi aware na to ho obi atotwiaka no de ato ha o twan ama ho ajo ntia no ye betimi aka se brenya bokro no pepepe ne o nsa ko kan obi ade enti se papa no so te se efia ho adane pa okọ nense no ho na akwaje ayifre wo won ube kom kra papa kra wonya mia no David biso si wade onya nsoja no tie roba onya nso ano fe na okope ba chi sa ba be soja no ba bi ja soja ndada enti asam na ababre nya nyasam bebre de dikan mamre kwaso na nanoma emfa na ho ncha no ye bienu ye de school so ho asam ansa na benya kwan sa go school na bia nansa twam den na abrantie yikoka akire empanyifo okaka no kura na se okodiatro anya ntro bi na wodi ya sese ansa ko fa asafo fro de abeyo asam say odi ababa yikoto hospital na se ojan ho akọ school ndi asam kase na aba meni abenya entam Adom 106.3 FM so ne Kenkan Me dwuma die enanso biom brenya ye haye kwa ho kam ka asem bi sabi brenya kwaja na na asa kwa from abone mekase meka di pempe ha hwe di asem be over obeti aka ma me yanko ye di masa haye kwa ho na yehwe dikin yehwe doctor no sanka yo obi anka wo penisika wo ne mpai bo nyina ne se dwamra ne dwaba nanso de nice forms a monko fa ma wo fomra eneyi ye woni pa bi a wo mo saa nyamesuro ne bi wo mu ofogoko entansi wotie doctor ne nsama ohwe wo mu age na wo man kasa wo ma ama nine nkrobo na wo mo boye no na akire ba bi a wo mu firi inti na doctor ni nya adwene bi se odi wo ho fel na osan ka kire wo se sa na ti de wo mo nkofa o ma wo fromra ende ye yeti hoyi a ye kese ebe ye den se yeti o manyi mu pa na ye hwe nsama ekoso news yeti wo yasum hwe na nse kura de esi yi se pa sankole ya kono mu krusika o ka so baji wo sidi mpim du o so mate te so kakra na o hwe sika o pe papa sidi mpim du no fa na say na 10,000 ena wono brenya no 10,000 hye ni botomo bi a wati school na sai ska no kofa no he sidi du ya sidi du no sabre so na emodu nemodu we bra do twa ngoma no kasa mu a na 10 cities no sika kasa na sabre no obi a no wo school wo hwa na sai ska na sika school fees kra kodi botom se asama be di school fees ngo bia wo dua the fees we credit with 20 books we school sa kwan fa so rezi fans re bi don fa rezi no bi don no na say o ya fa rezi e wo school to school ya fa rezi na man e bo so kan 20 books 20 books ne bi am say ni pro bo so kan wom teacher ne bisan doctor ne bisan say na wo nye scan wa hin wo se ne papa ne se ne papa ene se wasa kodi tro ho ato ne papa so ne papa no dis kan man no se on famra no me dis edwuma no
yenhwe brenya brabo na nka brenya nya obi ankote sa nemo mamra wo pagya na kono bone ne hyase na wantimi anhye ne ho so no na ne na so tadachi ne nata ne chi se de bebre mu na se yemane chem so amakwan me anka na asem ne ba no asem efidi aso no wa hye ne tatwu eti diwe se bra one brago kra firi agrodie ese a ho asem ba empanyimfo no ba wo mu fie ho be complain ye no mami twa empanyimfo ya ma obi anya ne chefa anya ne kofa eyi entam kane ehun no ma ne bae no enti ne maame no ho bi na akowie pepeso enti ofa ugidi senka sa bre no nanka maame ne ma ho kwan ya aha o ma ho kwan na empanyimfo no ka ne be ka kire brenya nko obesuro anka we nyina nsi ne brago so enante bi mu dikin yanhwe mo na ya mote asore minim utie ayi die yi a brenya maame die yi a wonye obi afusua wonye obi a wo hwese de no masiko na wo kwa asore nanso yebeka se Ghana ha nipa dodo na kwa asore ebi akrimufo ebi nso esom nananom bosom enso wo hwe se de kanetete ne yetete bateaba now the ba enne se de yenkwada yi bi esia pro atete ye momo chem so enna akwada hia panyini kura no woso no bag ya na ne obewu akwada hia brewa sa brewa ebia wabre intimate akonwa so ma mensore na wontena se yemfa toto ho yentete e de ma yemma ennanom ejanom ne yemfa toto brenya de ho soso ebom ofakaku yeda ase insunsu ewom se yebaka no kura pa wofa wo hei dwumedi wofadi wo fie se wo de kompempenifo bebre wo mu empenifi wo mu mpenifi edrisi se wofa difference no so eto de bia masama meka se me ye wo mu ekurase enti yetete mu ekurase na me behu ne se mesua se mete se esese wo bu opani wo kasa hote se si ande wiase a yeti wo fakwaku subanya ye wo no oman even oman no ya hyehyɛ wo school sɛ akwara yɛ bɔne a yɛ mo no ɔno na ɔde ebe wiase ɔno na ɔde wiase anase Ghana ama Ghana ɔde ebe wiase sɛ ebro ne yɛ mo na yɛ wo kwan bebre fa so de tia no sɛ si a wo fa kwekwe me sei obi kɔtwe obi baba area hɔ no asɛm ebesi wo fie hɔ no enya asɛm papa eti yɛmfa ne sɛ so obi na ntimi ntia obi ba wa wɔyɛ wo de anankasa wo ntimi ntia no enti wo asɛgya no entina make say ma mini ne eja no bia no won kasa no mu ni won masetirem adagire ma me sori a okwa adwuma ntem papa no sori na wakope maid no de eja no anopa adwoa mechanic kokwe si ha o eduane si ha o foyi ma no wo wi afa no ko school eyo no we ja hokọ sa kwara no be yeden so be yeden emfa no ho me meti hei me ba eye me japade onyame no de ama me enti oye me responsibility se ma hwe se me ba no me shepu na brabo enti wo fakwaku bible se tete abofra wo nyame kwan nyame suro kwan so no onyini a onnane ye nyina ye tie ye kase idua se wodua na se dua no enyini a esoro ne chi ne tenemko so onyini enyini so a esoro ne tenemko enti ade no ne nyina ye ahyase enti owofo bia no esese woni ko wo ma ho na wo kire wo fie nyansa na wo kire sukuu ne de obekwakusua but obefia de aka no eye mumienu no masade mo be kire wo nyame som kwan da no meka me se me nkola me last born afi no ko 4 years 4 o'clock ahomache 4 na me nya no nkola ni na ne ye bompai da kro me ba ne bisam se identity ye soro 4 me kire ne se kosia de ye ba kwa sorry tam ye de ye sei ntie ye esese ye nyina ye bompa ye de ye ho hyenya mensa me wie ye no me fie ho ye nhwe akwala nhwe TV ye mo 7 me bebie no ba 7 o'clock wo ye de ho wo bro sese wusua wade wo ye me kire wo boa wo ye homework wo wie esese wo koda because 5 wo ma me benya no wa ba ye de no kwa school nti otimi ko ba bia na ne no ndu wakeeping na nkwada no
no chirem no mo ne panfo ni no mo ne tigum enti se wo hwa subanya me foundation na me le wo fie ho no me ba ne banyi no ne kon no sa asema ye ken obehu se my papa oye straight oye me say bere so se osam ye mo homework time so osam me da enti ne nyina mu eboa manya me som na titiru aya solid dem a solid so ya was Sunday school teachers wo mo so wo ma sade ansa na nkwara de benyina bedu baby ya do ba asori na sade no mo ye de asam no asam dikin fa teacher bia onwo da onim abrabo bia da nti oba no asam na ode ba ma akwara dikin mesa ba so na kofi so ba ka bibi twade no mana microphone mana mic o ka ben ade no ma me net say oba ade adom me hoye obeda ho ade na me fa ntoma nkata oti se de mayu ya ne enya ne sa ye be ne sa tienhwe se unua bi ene abrantie yi a wakwanye mo bi ba wo koyi agu amaso wanya asem wo school wanya asem so e wa abonten wo be ya sa kwete ato wasa pra ye ka se tunufo de be futu na nkade be mana yo me da se kwagu brenya semi de anodin na emom mpanimfo se wonya kofa wie wo se akra ne nko enso akwa kupira nti hwa na wo se ohwe ma no nti se de dikin kan no e wo se awofo no nyina hia afanu no mienu na yedi yie tu yie se ya brenya ekorigia wo no enye kwa na abayo no nso ne dache ebisi because die yafunu no mo afa no obi nim die ebepie mu dache tena sa won fo aso so wo munko yinwu dabi ana die dabi yo mame na wase na nche be matiefo abam wo fei ma yenhwe brenya adamfo ya woni ne wo school yi sawo adamfo seyi a ebe da nkoto amane mu bet nana ne wo mo se yonko wotimi bo teacher ni headmaster wotimi bo na pe brenya wiemfo ukọ school a ya de mako school wonnima yonko a wo ma no ene wo manam awofo bebrewa ne ba betima kwa secondary school si woda wonnim na yonko nom wonnim bra wo bo na so ukọ kasa ne ba na yese pos de be me bandi onti sana me bandi otimi nye sana sana nkwada no mo de ne mu abu ansa agensem brenya adamfo ni akra ni sisi ha no asoma FC no benya yo ko fa na de ne ha won fi ase ofi azana odiko school ho me huni se na damfo no na ama brenya asoro brenya mse kromo fo no na o frase ebo ni triso bra nam se woni brago nantie no ho no na bebre ka se ne maame makwa me mo ne kemso ne ke se sa ha won firifie ansana diko we ha no kra to nchen a di abrantie ye se brenya be bakra na ne ha na da chile no na asa de faka da bebre na asase na dos aburu bebre te se yinia me hu ne se se brenya ekofie ntam na okobọ na wofo amane ne asie nyina na fi awofo no fira dum gya no ansana wa kwadwene school die no ho esokofie ko bo awofo amane se ne asie die na ne maame ne jai nkrofo nsama o kan se ko bo maame na me ko baka tente sa nti brenya na nkasa nkobọ ni amane se wo ne makwa ko fa ba hona asumge ne be e ba ebetumi aba na ne maame na die ni mako school ho to anko kan kora se bi enyensa bi ne ba ya na ne be ni matro betumi atwa amma teacher na so agya tum se brenya dwane ko fie ko ye bibi iti na se ni kwa so ono asa ko school ho so ko boni nkuro wo ko kire nkuro banye ye se nanmo onko kan kora nkyere awfo no so huni a omoso ebeti wo kokon ne maame wo beti ase nie eno ne asem na se ntia me se ne nyina gyina ena no so ya matie fombrem number na 0302 216561 and 0302 216562 dia kwase nie brenya kofa asem aba na nka asem ne fie yetu ne fo nanso brenya ntie yese so antie wo fa ne to aso ne de en
ene se onwamatuko na ne ya so enti ni onwamatuko po 20 onwamatuko nyepo na se de eye papa no ene se 20 obi ne ba de ko obi na oba no kitete o nyina nyutoto jo mo ba no onwam afa be fidin ma me na no ye anama we kase te se akokonini so ye enti papa no onwam no kire ne ba de so mehwe enti be ogina no tutuo no ba boa na ebe yi abrantie no so pese obekọ dua na se pe pese oben no enti okwa enu tie aba so na ba no bu pa na ma no tuye ena ne papa se se ntie ene se onwama no watu ko nti se wutie enya so ntie ni onwama tikopo ofa chirim hello bravo mba chawani o bravo we afada ya pem fada ye che kwa pemfo nyina ye ntie we acho oje wonso yo ma mentia ofa na mentia ofofo se ma ma kan aka nsem ni na no kware ni zenya ni atu de na dia yesu ato papa papa nano na kunim je nano kan so ni papa wo fa kan nano kan pa asasen ni na brenya na mana mo bi na e ma me so ne baba akon wa mama ne mba na ewu na ka brenya ni nti so brenya yo fada ya na wase na fe yemfa ofrefofo hello mbacho wani mpacho mekasef ya ukugwa wafra me mata danse ya waba mata yentie we mepacho brenya eya asoden na aye ne sao when ontie awofu asem ena ne maame ne nso edi na achi ena o support na ene nsemu a odi eno na ene abewie ni se no yo obama taye na wase yemfa ofrefofo hello acho wani uni investment mbacho wani Veke na design ayo la se erade adom me ho ya na de anu wasua me se be pas le tani yo ko ni semboa ni si yo Veke yemfa unsia hello mbacho wani mbacho we yo biba jeke achi ontopreman yo obi ba yetio mo mama so ni adwuma pa mo yo yada wase na ade ba ko ne se emma no eye awofo na nkasa no wam se ye wo ma anu control man kwala no efe ejanom anu ti se papa no twe kwala na so a bon se maame no wa fa duane no de ahye no ntumom no de akoma no baabi no asoso no so ene ye hwe ne abrunya kofa ba so ti sa de we ya de ye suade pa se sa awofo no yemienu nyina ka bom ne efe nkwala no yo yedase yemfa ofrofrofo na fi yanko yanim 0302216561 and 0302216562 yeguso yesuade eko hello dabi yani pupu nya adwuma ha hello me ba cho good ma jo mpa cho wani me ba cho me freedom yo yentie we me ba cho me brenya enka me nkonko yin sai no because o ma me wo ba akope se ukoyi na so yin na wa nwo bi wa obeye ne den se de ha adwen pa ya papa na wasi afiasi wa no ono ne de ne hia brenya de onjai na oba no afia nwo mo eno adwenche hello mbacho wani hello Debbie yemfa ofrefrofo na fe yemko yenim network no ha dwen kakra ofa me ba so ababa wana asem na wo kan ni powom pa na me fa ba kon kan hello mbacho wani bacho frame Dominic nkasa su yoko ikobia yoko yo Dominic entio bra we de matampa ni o bi ato da na o mi fan se Friday atwam eni na o chi pepe asem no kwayen kan bia ni ba de tofa ma ye ba ne se bo ne tofa sima oba me ni ete na o me ba konongo na me ye wo konongo na me ba kofo bia me be ye 1 year course bi na so ni be ma wo project ho no ma nyin sa pm mi buy 1 week per wakati so wa fa yekunu em so wa fa yekunu dia nya hwe ye be hwe
o force me as be yin sen o be yin be there be my yin sen wo kono no to is yin sen yin media anti oni o Ibrahim akwa ko yin sen agu kafra wa ko yin sen no ama tem san ene na o se ye tina se ka se no that ya sa to ache da next week ene be kwa ka sem no next week ya no be di nkomo ya asa afre wo nyame pa na de besi bia no ama ya so ate ye for frefo di otwa to last quarter hello hello mbacha wani yes I'm yentie we Becca said Brenya money say because oni akola obeba netikra onu pampu na ebe buo ye be ne say onko kantre na ofo no monti asie na aware na ya tama ba no omuntai so do betia for school that's na me imagine yo yada say afrefo ni nyina da ye na mase se mo nso mutimi frɛ na mo kyerɛ madwene na Facebook messages no ebi wa ha mreku anim dia wode aban no wasi brenya biom brenya ya bo chanzu amo either entry so den message aba ye network mo fanche ye fidie sikapa ewrab na so message awo no so do ban no so bra no enye easy wase no ma eha na Isaac Chumesin so de ne de aba wo so hwe live pa wase kwaku adukubie wonu abedwafo ni nyina da nyame hyamo ne adwuma pa mo bossas na nana intim krofa enso message wase he wase de okenkan ngoma no wase reading ne too perfect na na wase bosu ni nsan adwuma no nyame akoa nyame nsha ba bibia wo na wese ye frɛ no kwabena Ebenezer kwabena so wo hwe wasesewa na wo hwe e de free messages ne doso na so bre na tian wo fa nanka me pesa nka wo ka ba ko bi on ma me madikin ensha se na afei ye wia na wabɔ ne tofa na afei ya sɔre so preko bre na ye be dikin menia ye ko wo hwe ababa wana asɛm ka ne sɛ mabre ye nyi ye funu no na mum de hia ye papa de yesi na esi wa no esi wa asam de aya na mu nsam bebre ebe hia se awofo no bekoko hia papa no na wo mne na akas bia mpo a no ma giske bi wono ho na de ye kanyina so nkamfo ase ye hwe nsam ye bi fun lai obi na asam ne bia to ni na yesra se Ghana oman wiase home biara wode be fidie so ye kan no eya abrabom afutu eya abrabom akwantu eya abrabom nhwasopa se ne be ya ye betie ne ye de abo ye bra wo hwa ye ba hai obi mu ya asofo birim kɔ ye de yame asem ka ho papa anasa wofa wagidin oye obi a wabɔ bra nti se wafa o kasama no ni bebi ofiri ba ti yesere se wiase nyina awofo nyina yefanya adesua ne entete yemba no nyame obehira ye na ye nhira dikin fa number ne tudwa preko yo dikin ma number wo benyame miaso na awmachi bia wotemi nka nduru ahodo diabetes yesa yare obi o emema ne fredi ya mo fredi ya emma mo fredi mi ni hwe mo fredi king wo ye beba nti dikin number no fato wo ye beba aye week am ba cha wo de frɛ my number 0246 02 70 66 0246 02 70 66 michia musofu ejabudu erade nhira ho govi yeko kasem bia odi ja Ghana for kwaku me da si bebre said dikin kan na yenyina hwe yie ye tie nsɛm nyesi ye tie ama na fa ya so aki akɔ sɛ mframam na mungu saa ɔse yɛn so yɛhwɛ ne de tutu ya na mun yie enkanka secondary school for no ma ne mamu ano ɔmo tie de ato brenyan ɔmo so mfa ntu ɔmo ho fo ɛwɔ ɔmo na mo ntu medase me du besie sɛ dem de wasie ya ɔfa ye ko se sɛ yinya me ka akutia no sɛ brenya onyasem na asem nya na bi ene sɛ onne brago efikro baako enti onim brago ho asem nyina sɛ obi esi brago esiwa brenya nim no pa na nso ɔde ne sakoka mpanyin sakoka nya de ana yenka ne to to ɔde ne sakoka obi akoto e ka ba fie ofa number ne tudwa ne enko na ebre na so 0249 59 80 81 ofakisi na oye Josokrobo adru
obi adwoso nkwada na omudwoso ne mpanyimfo adwoso mpaso no omaduro no oba maso ya obenya bi ana se obi a se bitafrache wadwene mu yare robodam no ofakisi heba ho edwuma na me entinyo ofa ya no ase Pitro kakamio minro kakamio aha na dwumadie ni nyina ya DCA etiefo ya na mwasemo amofrɛ mo amantimi amfrɛ mo amohwɛ ye social media nyamisha mo aseda kese nkoma shan akwa won bo chidonbo adonten na panyina dwumadie ni si na battery so eyo panyini Abdullahi Awudu general manager papa Joshua Tigu programs manager Topman multimedia for and a fiti bibia edema yen. And it is romacha kwa no monchro media munim de number no 0244 022 778. Jumadi mi amdi ho cham ye dia me so. Obidum bie kwaku edukumi.